Dwom Ediosonson Asaf Nnwom. Mesimi frɛ Onyankopɔn S3m wa. Mesimi frɛ no sɛ ɔntie me. Ɛberɛ a mewɔ ahohiahia mu no, mehwehwɛɛ Awurade. Metrɛ me nsa a ɛmpa aba mu anadwo, na me kra ampene sɛ ɔbɛkyekye ne werɛ. Ao Onyankopɔn, mekae wo, na mesii apini. Medwendweneeɛ, na me honhom tɔɔ piti. Woamma m'ani ankum, amanehunu dodoɔ nti mantumi ankasa. Medwenee nna a atwam no ho, teteete mfeɛ no ho. Mekae me nnwom a na meto no anadwo. M'akoma dwene ho, na me honhom bisaa sɛ, enti Awurade bɛpo yɛn daa? Ɔnhunu yɛn mmɔbɔ bio anaa? N'adɔeɛ a ɛnsa da no atu ayera koraa anaa? Na ne bɔhyɛ no ɛma mu koraa anaa? Onyankopɔn werɛ firi sɛ ɔbɛyɛ mmɔborɔhunufoɔ anaa? Abufuo nti ne yam nhyehye no bio anaa? Afei medwene sɛ, Onyankopɔn Ɔsorosoroni, deɛ ɛhyɛ me kra so ne sɛ, womfa wo tete nsa nifa mmoa yɛn bio. Mekae nneɛma a Awurade ayɛ. Ane, mekae w'anwanwadeɛ a woyɛɛ tete no. Medwene wo nnwuma nyinaa ho, na masusu wo nneyɛɛ akɛseɛ nyinaa ho. Ao Onyankopɔn, w'akwan yɛ kronn. Onyame bɛn na ɔso sɛ yɛn Nyankopɔn. Wo ne Onyankopɔn a woyɛ anwanwadeɛ. Wokyerɛ wo tumi wɔ aman mu. Wode wo tumi nsa no gyee wo nkurɔfoɔ, Yakob ne Yosef asefoɔ no. Ao Onyankopɔn, nsuo no hunu wo. Nsuo no hunu wo na wɔpopoeɛ. Ebunu no mpo ho wosoeɛ. Omununkum tɔɔ nsuo. Aprannaa gyegyee wɔ soro, na wo bɛmma twaa egya dii akɔneaba. W'aprannaa bobɔɔm wɔ twahoframa no mu. W'anyinam hyerɛn ewiase. Asase popoeɛ na ɛwosoeɛ. Wode wo kwan faa ɛpo mu. Wode faa nsuo kɛseɛ mu, nanso wɔanhunu w'anammɔn. Wonam Mose ne Aaron so dii wo nkurɔfoɔ anim sɛ nnwankuo.